Yo, ya mama nyina kwaba back of TV Ghana so. The Sika movement. You may dear baby, the Bremon and say Baba some more quans from so. Ya wa eye ahodo nhia so. Sa kwan we abefa so pen na enye na ya be di ho komo sere mpanifo so mo na mo hwe kwan. Kame adom o ma bakwan no so a magua besi baby a ye na mo na o mu guso mo ye kwan no ya de ho so video ba betre mo na mo hu na de o ma ye we na ye twa e de abetre mo ye ne dey ne amugo so mu ye no so ye besan twa e de no so abramo aye mrepa mu enti se na ye ahodwe nhia so esitie sa akwa we ya na kofa Royal Lamberta 0 guest house akwa akosi Atenga Junction ahodwe Atenga Junction no sa akwa no nie emre be fa so na nye emu portals ne amna pa gugu mu aha enti no se de dampanifo ase na ye sero mu se de o masi ahya ase no momoden so mba ye road markings na so aka ho na makwa no ne fe no ayi ne ho ye ti ye Royal Lamberta hotel ne na mu ye fa so a ne ante kakra ti no ye be hia nyumra 6pm ne ato adwene na ye nyina so ye hu the way forward me gidi se Ghana kakra ka be fa na to apafra ti na ye ton sa fa se be ka ye the Sika movement Ghana ho na ye nyina nka mum no ebetimi e de odo ne kro ye etu anamo aboa ama Ghana so afa na to apafra yakopon hia mo no nka mu nyina mo yes, I do. Yeah, Gambit. What's it? If you baby, Una silver, so I'm going to
Every